Exodus Tiedia Saminu. Na omaini hunu se Mose acherie na onsane free bipono so mano. Omaino boa wona no ba Aaron chen besi no se. Sorry yo anyame mayen. Na woni anim. Efi se Mose yi oberima akoyi yen free Misrim ba ye no de. Yenim de aye no. Ena Aaron ka kire won se. Munyi sika nka ewo mo yerenom. Ne mo mabanin. Ne mo mama asum mfamrame. Na omaino nyina yi sika nka ewo wona asum no mu de bre Aaron. Na oje wo won sem. Na ode peye yoyoe. Na oyo no nantwi a wagu. Na wo kan se Israel yenum ne wanyamia wo yi wo free Misrim asase so baaye no. Na Aaron hunu ye no osi aforibuchi a wonanim. Na Aaron pai se ochina ne Awurade afahye. Na wotua ahema bobo ohye afode ne asomdua afode. Na oman ne tena ase didi nomwe na wo sori groi. Na Awurade ka kire Moses se Saniko na oman a wodi won free Misrim asase so baaye no widi asemone. Wamane afiri kwan a mekire won no so ntem. Waye na ntwi ba wagu na wasori no abo afore ama no aka se Israel yenum ni wanyame a woyi wo free Misrim asase so baaye no. Na Awurade ka kire Moses se mehunu oman yi na hwe oyo oman a won kon asene na afi ma me kwan na me bunhuru ntia won na memene won na memfa wonye oman kese. Na Mose pa Awurade ni Nyankopon chew se Awurade adenti na obuhuru tia oman a wodi ahoden kese ne nsa eye din koyi won Misrim asase so baaye no. Adenti na Misrifo nka se adwenmoni binti no obeyi won koye se orikokun won meposo na wapra won afiri asase ani sane firi wabufu hye no mu na mabone a worebeye wo ma no nya wo ya kai Abraham Isaac ni Israel wonko a woka won wara wontam se won se memo asefo adoso se osoro nsoroma na asase amaka ho asemi nyina mede bemo asefo no adi so akosi daa no. Ena bone a Awurade ka se orebeye ne man no ye ne ya. Na Mose dane ne ho sane free bipo no so. Na adanse apono mienu no kura ne nsem. Abo apono a watrɛ na fanu. Watrɛ so ɛha ne ha. Na apono no ye Nyankopɔn adwuma. Na atrɛ no ye Nyankopɔn atrɛ a wakuru kyerɛ no apono no so. Na Joshua tee se ɔman no rebɔ ose. Na wɔreyɛ jejeje no. Ɔka kyerɛ Moses se okun jejeje won sraban no mu. Na ɔse enye nkunimdie hu sebo jejeje na enye nkugu hu ntiamu jejeje na mom adwum so die jejeje na metie yi. Na eba se Mose ben sraban no na ohunu nantwie ba ne asa no ara pɛ ne bufui na ɔto apono a ɛwɔ ne nsɛm ne gui ma ne bobɔ wɔ bipo nase na ɔfa nantwie ba a wɔyɔe no digya hye na oyam no muhumuhu de pete nsuani ma Israelfo no nomoe. Na Mose ka kire Aaron se ɛdeɛ no man yɛ wo na wode bɔne kɛse aba wɔn so yi. Ɛna Aaron ka se Mami urabumfu wara wunnim oman yi se bɔne ara na ɔde asi wɔ nanim na wɔka kire me se yo anyame mayen na wonni yɛ nanim efiri sɛ Mose yi obarima akoyi yɛn free Misrim asase so baaye no yenim de aye no na me se won se wona wo sika bie no wonyi na wode maame na metugu gyam na nantwie bayi free mu bae. Na Mose hunu se oman no aye bisi basa ebi se Aaron ama waye bisi basa bo adapa won a wo sori tia won nanim. Ɛna Mose begyina nsraban ne tia ka se ti owo Awurade afa mmra me nkyɛn. Na Lewifo nyina boaboa won ano ba ne nkyɛn. Na ɔka kyerɛ won se Awurade Israel Nyankopɔn sienie momfa mo nkrante mo bɔ mo asene na mo ntwankɔ na mo nsamra mfiri nsaba no tia nkotia na mo kunkum mo nuanom ne mo namfonom ne mo afipamfo. Na Lewifo no yɛ sɛdeɛ Mose ka kyerɛ wɔn no. Na ɛda no ɔman no mu nipa bɛɛ mpem sa totɔe. Na Mose ka sɛ munya me ho kronkron ma Awurade nne sɛ obiara bɛsɔre tia ne ba ne ne nuampo na mo de nhyira ba mo so nne. Na ade akyiɛ no
Mose ka kyerɛ ɔman no sɛ, mo deɛ moayɛ bɔne kɛse na afei mɛforo makɔ Awurade nkyɛn. Ebia mɛtumi mapata ama mo bɔne no. Na Mose sane kɔɔ Awurade nkyɛn kɔkaa sɛ, Ao, bɔne kɛseɛ na ɔman yi ayɛ, na wɔayɔ sika nyame afa. Na afei sɛ wode wɔn bɔne no bɛfiri a, na sɛ nte saa, pepa me nso firi wo nwoma a woatwerɛ no mu ɛ. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, deɛ wayɛ me bɔne no ɔno na mɛpepa no mɛfiri me nwoma mu. Na afei kɔ na kogya ɔman no kɔ deɛ maka makyerɛ wo no. Hwɛ, me bɔfoɔ bɛdi w'anim, nanso da a mɛba abɛhwɛ wɔn no mɛtua wɔn bɔne nso ka. Na sɛ wayɛ nantwie ba a Aaron yɔe no nti, Awurade haa ɔman no.